Right, I was young for Mobile Cover being assigned about by Grace TV. So this is a trading point and Copaton. I was young will be a home here. Whether you're son by a dying home, there was a dying home. You see, and for the first move, who for those are you now? Young for the Dawson. No, see, you be a kaka. Now, it be any sample, the answer. No, see, I didn't to Munia, my never saw my sign. And Sunny Sabbath also go to fee. Now, the educated TV also, yeah, they are some of my sign. Sabre, dear, Yamia Dom, the DGSM, and I see a sunset. Sabre, I'm not going to say, Berekumhene and Agonamanhene. That's why they are saying, right? Yes, Asantehene can't share one up here. Now, I'm pointing, and I call it, and I jump to mine. That's how I'm not going to say the winner. If Asantehene can't share, we are saying, a brand new trading point and Copaton, and Sabi, Sabi, I'm not going to say here. Now, I'm about Asantehene can't share more. Now, Sabi, I'm not going to say here. Berekumhene, that's why they are saying, right? Here, Berekumhene, that's why they are saying, right? So, and Asante Abona and so Omahene, that's why they actually rent your taggy. Asantehene and then Omino acted then there. And my emu ahemfo asibi e dia chiri ranti Asantehene council share mono abawi na me mine na official mu ase akro afeisa so na over hanso abusia eye nana adankenya mine na so sabi am no kase de official mu ase akro na bibia enso aye asubi nti so be kan ho a na dia ba beto dwan no say Asantehene council share mono abawi ya nano na asibi the actually said the Amamre any among the city. Now, my so pantamahine, and now as soon as I'll be I'm not everything go free. Asantehene council share me as now there can be as so at us said the Asantehene Mamre any Asantehene and so it's the outfit and that's such a my mind and that Deborah be the Akobwatin and also a few so we are saying afei kwamai mai hima fofo ya wamba obeka ya nano de kopie wo kwamai ya kwamai atempu ya kwamai mai na eyi yo mai hima na actually say kwamai mai hima also a few so no ase ababusia the tell say ebra beku sai ewie no na ne kwan so no ne ebedra tuma fofo na afei Asantehene Agonamanhene enso adra fita okwa de podi akama pa wasi bibi e de ache yura se de Asantehene Amamre ene Amanyia University sabre so be kai ho dia na ya beto bia ne se kaka nyame ayadom ama Agonamanhene ene eye Agonamanhene ela fe Berekumhene we nyina asibibi e de ache ko bia Asantehene protocol do bibi utu kantamu said the Amamanya Sabra Asantehene Berekumhene Jana PCS Swenya Mine and also free and then Asantehene council share no ase abro na dia kebia so atwaso e honti Sabra am no kase dia shemo no ababie na no nyina e free shemo no ase afina Subuahene say Subuahene na fe Subuahema omukwa yo mu ye busuafo esanse woni ankona onyina ya ase ne ebusuafo kire Subuah and Sweär. So we have a texture. That's not a Denyase mine, Denyase mine. Nanu yan, Denyase mine, Denyase mine, and Denyase mine. Sabi almost so and then finish we are saying, said the Amamre University. A favorite mine, a Sibu or Sabus, and I between mine, also a free Asantehene council, and share me as a said the Amamre and so it's a so I can dia na kakra ya etwabo and it nina mu amane and muchimu so Jesus ya abusia it so I can ho na Asantehene council share mo no abawiye Bichema Sweär, that's a Berekumhene Sweär, so and Agona Sweär. It's more than any was a bonoa and Echo Sabria, and it was a AC Peninsul Kaka. And so I was saying, a very historic day. I was Asantehene and then Yamiadom, a mine in Mienu, and Abeka, mine out the way order than ya wonyina ebe ye wafo ye dia boa ama Asantehene efradum akwadum ama Asantehene afan ntoma pefa eye ofuma mine na sabe free nation na se akro se dia Amamre ene Amanyia University e na nakoko jambuko ofuma mine ye wo bu East Mantam ene oba Asantehene council she mo say sabe dia na afishe no say ekọ so the Amamanya University afina na kontena se mine na move for Twagua na so efi nation mo yi ase akọ so the Amamre na kontena se mine
na ɔte akɔ amankwa adunan Nana Continence Mine or Ne Akofe, any for all Yaka. And I saw them no said him, if you're Santa Michael, we say, I quote your Tadri, and then or minor at the Tadri, and Santa Mine at the Yamia Domia, mining you. Abeka amahene ya all that one and yes grant we dey say yeah yes the PC am a Kenyan ponya propon so no agire on tata na adwumadi bia ya sopie na akoso a e dey abeti obi a adu ensoso e wo wadwa and yes ti ya boso a wo ha die na no fi akonya e betwa e dey asoma mansan e betwa emuchemu anima manye bogina e dey asoma mansan na bia ensoso aya sopie Sabre, Nana Manfo Mine, na Sabre, I'm not saying you finish we are Sacro, said your mamma, and your money in a Nana Manfo Mine, and if you are Santa Castle, and she will Sacro, Asantia Mamre, and a Mania Price, Nana Manfo Mine. And a cry, yeah, you and so as so. Of ever to us so, ever to us so, ever to us so, ever to us so, ever to us so. Now, no more. Akaya ofu ni twabno e fa so mo a na okay enti ihemu na bewe na no mashase ya wanyina efi ha akro said ya mamre eni amani sitie so ni gisemo na yi na difficult ko fi akon say akona manhene apa ni gisemo na yi na okay sabe na tepa manhene yes and on say asofo wa santimemu no tepa e na afi akona won na asantimemu asofo enti na Atepa mine, when you are so for a can, yes, and Atepa mine, Yame Adom, Lydia Senator Tepa mine, and you are so for a can, you are so for Yawano, and Akuna, it's a Cecilia Namichi, one upon the father of my coming in your Biatino. Abuna so for, Abuna Babujo for you himself, some say, you go for Nochi, said because of another romance, something to say talking so, and the Diagona share this. Okay, so I will not maintain mine, and I will feel a Santa Castle. Eshemu ase akọ amanten e wo Bono East mantam no aban mu de e wo atebubu amanten mansi no emu e na amanten man o soja pa ni pa na sabre e wo fra Santa Michael so eshemu ase akọ na de aka bia so atwa so afei na amanten man hima na amanten man hima na hima na sabre na efri na Asante Michael so eshemu ase akọ bibia ya so bi afei na tiobodon man he enso so e wo ha ya sabre tiobodon enso efri na Santa Michael so eshemu ase akọ na de aka bia to so de ento so so yan efri a yen twamfo ni bia e chairman san de ejika na ejiti na yitwa fa chairman san na bibia enye kamera afei na masante yitwa bibia fa chairman san abusi am show obeke one one like it you comment na wa share ama foforo so anya bia hwe afei sabre Asante be crime mine na be crime mine amase premier Asante be crime mine na say koju na sabre ofine Asante my council e shemu no ase akọ amase premier no be crime e yo yoko se de yin ni na be crime mine e ofine shemu ya se akọ afei dia ka bia enso atoso tie ni die e yo se bo fa comment bo a na afei dia opese oka se de wadwene obi a yento e mo ase ne kin kan information say na bia nyame adom brekum e na afei akona Manhyia mi no ina ba abetana so Manhyia na Manhyia na nfo yi etwa betana so ya ewo Bono East mantam no emu na ebe techiman yes Manhyia ya ho na sabre ofi kofi akose dia Asante amamre eni Asante amane enso esiti dia busi atadwe Asante man atedene atadwe ene dai kotokohina komapa na motre homa bronti Asante man na atedene ya sabre amno kase dia busi eye Amahene mienu waba na bibia ayaso yeti enche bibia enso no problem ye wo ase yetwen enim se enche omahene ya waba meche brekum ene Asante akona onyina bada apakan mu na wodiasa e wo kotofie e dia chairman saying na asenne Asantehene akomapa at this moment let's enjoy the atmosphere at the King's Palace ebusia sabre asa de busu atwe yemu atwen sa de aka bia beto aso odi yentwamfo ni chairman sign na ewom se eni akwanya se ebe bia kotofie ya gotwa de ekoso ho de so de ekoso ha monte so de yetimi twa chairman sign na obi ati ase na obi ehuru bi na obi ati ne ma se yi na boa ama bibia ayaso die na boa ama bibia enso so ayeka
ahwɛ nti no a ɛne ɛne so mo sabre ya abusua ɛnya asɛm to akra asante Agonamanhene akwa afei ɛnya asante Agonamfo a ɛyɛ Berekumhene ɔno so aba ya wo nyinaa bɛyɛ wafɔdeɛ ɛde aboa ma Asanteman afra dumu akwa dumu na Asanteman afa ne tuma pa afra sɛdeɛ tie da sabre na otu osirbo Asante Agonamanhene ya sabre na sabre ono so efiri na Asanteman Council ehye mu ase akro ya enye asem ketu akra ya sabre otu osirbo yes Asante Agonamanhene oyoko Agonamanhene ayoko se ni ni no na otu osirbo para va ko na ka abusia etuo ni tina wasi egina kakra na yede amayebori na esom Asante Council na Asanteman shemu no abawiye yedije sebo eno a ene ko sabre a yede mu chemu eni mama ne ebo esom Amansan atadwe Asanteman atidene ene amahina kese mienu aba nti it's all joy, it's all excitement at the King's Palace. They possibly esom Amansan ye jeka ye jitie nyina ye chinu e de eche Amansan ye bekoso ha ye twamfo na chama Amansan ya akupse na befia ene Agonamanhene sabi o possibly be eche ewura na ewura anoma chiamefo befa no ebe ko possibly be eche ewura na busia okọ akonfo ye kan ho ba ye nyina akonfo wa Asanteman mu o nyina akọ ye tidom e na kire ye si ye fe so ko ye ya Agona enso ye titie sense na anoma akonfo nyina eka eye Omanhene eho ene Manhene ya waba ewura mu ekọkọfie ekọbọ ye tidom e ma ni sibi ene kire ye ewura sɛ de Asante amamre ene Asante amane hye ye nyina enso esitie yidi sɛ ye mu bebre sabi e mu bebre ebre di kan ya ye hu sa Agonamanhene eswai e bi a kire ye ewura ene dai ya akosi. This is the first time I hear witness say the historic swearing of oath by a paramount chief of Agona to the occupants of the Golden Stool. It's there. Nika Sam de Mayeba and na addition. Yes, Soko Edema Asanteman ma Ghana ma and we are said the Ebro Hinas we know the kind of Berekum so here on the Ecoye na Ceremonial or down the home by here. Now he do a fita and the Jews say if you are told to na ye na bibia okay enti abusia o ye to aso na ye na ye ye fa reporting na enso ye fa reporting na enso Amansan na ko kudi ya welcome na ayana sabre de Berekumhene therefore chere di abo Asante otosimienu asibibi e de akye ewura sanso e na Asante Agonamanhene obi konfo anoche boache so asibibi e de akye ewura nti ani die no a e na ekoso e wo konfie sabre atadwe oman no atidene atadwe ya de piano di la obviously you to us when after ya kebia ya fa enso Amansan etc you to us na ya kebia ya fa enso Amansan Agonamanhene aba nana obi konfo anoche boache ye aba and afei Berekum so sa so aba sabre na no e fie ne nhwemu na se said the amamre ya amane sitie hanti ye to us na ye twafo ni eche Amansan ebra sabre Asanteman Council nhwemu no aba ye na no graciously efi Kofi na ya mfoma hima sabre na ya mfoma hima na ofi Kofi akona de akebia enso atwas na ya mfoma hima na ofi Kofi akono sabre Kenya se number 2 Manhyia Kenya say number 2 Manhyia na so ena ofi Kofi so the amamre ya amane esi ai ko ya sabre omo sai ya che rewe nti enche kwa na be da pakai mu na wodi asa na Kofi mo tin so e de ache so the amamre ya amane esi sabre Kenya se number 2 Manhyia of ya focus so na ya
abetai won kuro mu ahemfo ya wose bibiri a chie wura so kuro bi asante ko do bi achi ya aye ti ya twen ti eni apon ya se de fie do ko de ya twen ya me ya do na anu na ege ayo no yi bi obedu bia do twen fo di ache mo afi nya me ya dan fo da pa kai mu a ya twen fo ya so ma sa se na efata usa pa kai anu ma tsam na ya krado apa kai anu ma tsam na ya krado ya di desia na okay ka who say powder and I say who say bibi ha DJ no a DJ no a aye the body so aye tell to konye nko a and ti DJ saba konye nko a na ba asofie sa and so eba and so because abe na aye fiape na fiape ni aye professor Chema Posa na fiape ni and so abe am no say ofi Manhyia kota kofi ala pia na sample mine yes o post pa ni pa ave ma foja cha mwati o cha pa ni free je no ase akro yes na sample mine na no fu ni ekegwa ye de eso mo ave bia na e ka fo o su bi akro ya o ye to mi abra Asante cha mine o se o ba Asante mantem a na no mu a o free e Asante mantem na o mo ka the National House of Chiefs no na no mu a omo free Asante mantem na omo represent Asante mantem e wo the National House of Chiefs no me abra e ka ho ba fo o ya na no free na bia wa fo na no free twa babusia sabe ni na mo amane bo eso mo se dia it's e ho no yes sabe koto kwani e photo for him na na so no free twa babusia sabe ni na mo chemo ani mo amane bo eso amansan se dia amamode any amani city yes city sabe ira koto kwani e photo for him na him na no free twa gwa ni na eso amansan ene e Asante city na e be so ira se dia Asante amagwe ala odoroma se dia Asante amagwe any amani na eso eti ba to so busia na e ti bia busia shura o aso de mo e hotel DJ no a ene ko so do fi sabe ya e ti ina mucho eso amre ene amani mo e fechi be je ba ina busia ene mutla e be ka ho satisfaction ya ya satisfaction ya ya amre ene sabe yes
1 2 sound check check 1 2 1 2 1 2 sound check 1 2 hello 1 2 hello hello sound hello 1 2 try 1 2 said the American money and so it's Tinua and of course for Asantehene for and then what then my help for Agonamanhene Manhyia wogina ba and Asantehene so it's okay it's yet also for point bra in free you really tree you can bia from the seat of the king of the Ashanti kingdom, the occupant of the golden stool. Himfi and the Diamond Buina Sumo, DJ here, Yamiatom, another romantic, Kuya, not a dampina, on a bois, Amanina, would make us occupied. All the vacant stools by the grace of the golden stool, by the grace of the occupant of the golden stool, all these stools are getting occupied in line with Ashanti customs and traditions. So the Amamre, any Amani Citiano, and no one. And our airport is Abria, Yadina Mushimo, and some Amare, and the Amani airport. It's Sabrina, if you could sorry, and that Kenya say, Miss Abre, and now I'm very one contain, I've been not Kenya say, I've been an eye for, and then another one, Akina, and as Abre with free, a year to Kofi, now the Akabia, and so at also, Amamre, and the Amani airport. So, Nina, Asantehene, Asantehene, said the city noir, and a trouble Sabria Busia, Yadina Munchum, and a Mamma, as soon as Santiago and Chediaka, as another more bay, we never doubt now with Diasa. Mountains, what dear sir, I will go to Kofi, I will dear son, I dear P. Mountains, so I dear Trey, and I'm saying now, yeah, I guess we can. I really know in Akasan. Because you are weird. Only about that time. It's also the Kaka, and I was your man near his being on the Kaka. Okay, Auntie, get to us. I feel something and I'm trying and I'm crazy. I said, oh, you're able to and try and crazy. We know yes, we know I seen the episode. Now, crazy by him, and I said, we can go. And the someone said, the Amanda is a Yasan to talk. It's no crazy, and I'm crazy by and I don't want I can't say everything. What you now buy? I better tell you, maybe I ask you, but I won't you yes, I'm telling you, I mean, sorry, lost a few points. So the Amanda in the city. So it's all joy, it's all excitement, it's all excitement at the Manhyia Palace as Agona and then Berekumhene have also won the ultimate legends to the occupants of the golden stool in line with Ashanti customs and traditions. You know, and across the day, getting in the
any more money bring as soon as sign ever has sent here check one number that came or that came one year move it come up now with the asa and I said yeah with the asa or that came with the asa and the chairman sign that bibia and so I as we to the yɛntoa so na afei deɛ aka bia yɛmfa nso Berekum aba afei Asantehene so aba nti ani gye ɛyɛ sɛ bɔ atadwe Asanteman ate bɛn sɛ Berekum ɛna afei Asante abona wɔnyinaa aba ngyem wɔnyinaa aba yɛ ɛyɛ ani gye ɛyɛ nkaba mu ɛyɛ ɔdɔ ɛyɛ ani gye ɛyɛ osebɔ ɛna akɔso ha akɔso face abere a ɛde nyina mu ti hu ɛso amasa sɛ bia esi okay ti ɛni ano obi a wɔ ha bia na fam bia ɛde ahyɛ amasa nti ɛna ɛkɔso ɛwɔ asa bia bisia watwe mu na kɔkɔ bia ɛna comment ama also ba abutu do bia ba bɛte ɛbo ase ya kenkan ni na yɛbɛte ɛbo ase ya kenkan ni na de ama wo sɛ bia esi sɛ bia sɛ na ɛfata bia so Morris nso a yɛsi ni Morris ɔkɔ ntitafi nso a ɔkɔ ɔkyɛ sɛ ogyina mu de ma Asanteman kɔ a yɛsɛ ɔkè ɛma obia ɛnyɛ nyɛ ɔman sɛ fata Morris nkɔ baako a ba Asante mu mfani afɔ kɔ ɛnyɛ ɔman sɛ yɛawɔ yɛn afɔ bia ɛnso bia ɛyɛ asombi ɔkè yes Morris dɛ bi ne nka kyerɛ ama Asante mu nso wɔ ha na obia ɛnkyɛ si nti that is it kakra ɛnkyɛ ɛbɛda wɔ apakan mu afɔ di asa Berekum ɛne Asantehene ɔbɛda apakan mu ɛwɔ di asa ɛbɛbi asombi but amanfoɔ ni agye wɔ ha paa nyɛ asɛm ketewa bisia amanfoɔ ni agye wɔ ha yie papa yɛ ne nyinaa yɛ sɛ ɔmanhene anaasɛ wɔamanhene aba ɛwɔ mu ahemfo wɔn nyinaa aba ɛno nti ɛne anigyeɛ ɛno nti ɛne osebɔ yɛ a ɛkɔ so ɔsa berɛ ɛdi nyinaa ɛmu nkyɛn mu ɛsom no ɛno nti ne osebɔ ɛkɔ so ɔsa berɛ ɛdi nyinaa mu amanneɛbɔ ɛsom Ghana man ɛne wiase nyinaa afei biribiara nso ayɛ asomdwee ɛwɔ ɛhɔ nom sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ yɛsi yɛntoa so afei yɛmmɔ ban ɛmfa nkyerɛmu no ɛsom amansa yie na obiara ɛnyɛ kɔkɔɔ na biribiara ɛnyɛ asomdwee yɛ nti ɛno ara ne nsɛm a amanfoɔ no tia Morris bibi ni a ɔbɛka bi kakra na okay Morris dɛ bi nkɔ bi nti yɛtwɛn nkyerɛ anambada apɔka no yɛde nyinaa mu kyerɛ mu ɛne ɛmu amanneɛ aso amansa live from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom. It's all joy, it's all excitement over here. And I know have finally sworn the oath of allegiance to he who sits on the golden throne. In line with Ashanti customs and traditions, in a glamorous style. Now they've taken the oath of allegiance and have succeeded in becoming paramount chiefs in their various paramounts on their various traditional areas. And the Agonamanhene of Berekum Asante asopore Berekum ekona nkyem sa ntine abusua mienu aman ni mienu a obusua yi obiara na abusua yi ofemu Berekum ekona abusua na afi asa Agona so ya asene abusua tinse na nankwaza aman ni afi na subu aman ni afi asene ene aman ahodo aka omu nyina wa ase omu ha nyina ne se omu nuanom na SBB de akyerɛ yewura nti omo ba beta kyerɛ na bibia ayɛ kanhwɛ nti omo ba beta kyerɛ na bibia ayɛ asomdwe bibia ayɛ yi sɛ de amamre ɛne amani and so it's let's enjoy the moment as it happens live from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom. And one year didn't you know any woman you bring and so I saw on the sign and I say and yes to it's really and so I want to move to sample updates yes sample updates ya to your page so to me check it sample updates what so movie Eddie na aja ko to mo oko na ko hwa mu na en check kwa post to come by Grace TV oko videos part na show videos now go some parents and so okay can be bia e commercial bia aya so ti you remind afei ehwe ayi twafie for extra outside about asibiti and actually you every day and eco sabre and eco sabre okay is about Sweär okay the could just cancel something I don't know buy but someone like not continue you know what yeah it's good one buy right I think say not swimming and not continue
yɛ hu wɔn ɛwɔ ha sɛ wɔda wɔn a saa na akɔ akɔyɛ yɛhwɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛsi akɔ biribiara basi ɔman na ba afei akyi na abɔfra bi biribiara to twa na afei biribiara ayɛ asomdwie yɛtumi akɔ akɔyɛ anim na aboa ama yɛmman no atumi to hɔ na nakɔkɔ di asese nakɔkɔ bi yi adɔm nakɔkɔ bi yi adɔm bɛyɛ a nakɔkɔ ahene na ɔka yi ana nakɔkɔ bi a kan yi kawa bi na nakɔkɔ bi yi adɔm bɛyɛ na aka na ma sɛbi afei na esu bu ayi ɛna na ti kurom ne asabere ofiri nkyɛn mu n'ase akɔ sɛdeɛ amammerɛ ne amane nyinaa nso esi ɛte Asantehene council nhyɛn mu no a ɛna abɛɛ bi yɛ nti sabere yɛde ɛbɛtwa nso ɛsɛ sabere na atafo ne yɛ kɔmase bi nkunie na atafo ne na agye mfempɔn ɛna na sabere nkyɛkwa ofiri nkyɛn mu n'ase akɔ na bibia nso ayɛ asomdwie na atafo ne ɛna ɛnkyɛ kora ɛwɔ na efiri nhyɛn mu n'ase akɔ amammerɛ ne amane kwan so ɛnokɔ ba esi aba so a na ɔyɛ atwe sɛ amammerɛ ne amane yɛde bɛyɛ adwuma na bia atoa so sɛdeɛ ɛsɛ kɔ yes because sɛdeɛ ɛba saa deɛ a na ɔman yɛ mmerɛ nim dabi nti obi atumi fa mmara nhyɛ ne nsɛm ɛnyɛ nneɛma bi a ebia ɛmmoa obi atumi fa mmara nhyɛ ne nsɛm nto anamɔ bi a ɛbɛha adwene so nti we are very optimistic sɛ mmara no sɛdeɛ ɛsi te yɛbɛyɛ adwuma na biribiara yɛ asomdwie mmara no bɛyɛ adwuma na biribiara yɛ bɔkɔɔ na yɛtumi ate nsɛm ase sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata ɛwɔ ɛhɔ no mede abusua ɛno a na ɛkɔ so saa bebree yɛwura ɛgisua nananom adi nkra sɛdeɛ amammerɛ ne amane siteɛ ɛsɛ na deɛ aka biara nso atoa so ɛwɔ ha God bless the king God bless the occupant God bless the occupant of the golden stool nti no a ɛna ɛkɔ so ɛwɔ aha sabere Yɛwura amane so yɛ a ofiri ɛyɛ kotokofie yɛde na ase akɔ na biribiara yɛ asomdwie nti Agonamanhene ba obiri kɔmfoɔ anɔkye boakye yɛ a ɔtɔ so nyina ɔno ɛne amahene yɛ a waba obiri kɔmfoɔ anɔkye boakye yɛ a ɔtɔ so ɛbi yes nti ɛno nso kakra nananom efiri mu de ase Asantehene council hyɛ bi ase na deɛ aka biara nso atoa so ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yɛtoa so nana Sweär ɛna ofiri hyɛ mu ase afei nana Agonamanhene na efiri hyɛ mu ase afei ɛyɛ onesi n'ase hene nana sabere nanom nyinaa efiri nhyɛ mu ase afei na deɛ aka biara nso atoa so so that is it. It's all joy as today the Asantehene welcomes two new prominent chiefs DJ Sweär and Asantehene afei Sweär not afei must be going Sabrina and I'm from Shabas akọ na agye mfempɔn na Asantehene ya na yɛ must be going afei na atwuma kwan no na nsa kwan no atwuma kwan no afei yɛn papa na to asene na na gye abɛbio afei na touch na so fi akɔ na tafo hima na mase tafo hima wasi be kohima afei na ɔne ba abregase ɛne na ɛno fi le hyɛ mu ase akɔ na mmerɛ amane kwan so sɛ dia esi eti na no nyina na sabe ofi hyɛ mu ase akɔ afei tafo asafo ba kyena na asafo ne na tafo na sabe ofi hyɛ mu ase akɔ na mmerɛ ɛne amane kwan so afei ayɔme so ne ɛwɔ hafo mantam no ayɔme so ne wɔn tumfo brempɔn ayɔme so ɛne sabe ofi hyɛ mu ase akɔ na mmerɛ amane kwan so yɛka bia enso atɔ so ɛwɔ na Berekumhene yes na Berekumhene na ɛna ofi hyɛ mu ase akɔ bia da na kwam debusua ɛma obi anhwɛ akɔm ɛma ne tim popo dabi ɔman yɛ etimi yɛ de mbra ɛna ebu man no deɛ wɔ hɔ na wɔ hɔ deɛ ni wɔne ni wɔ ɛna obi antimi fa mbra hyɛ ne nsɛm ɛnyɛ ade a ɛnsɛ ɛmfata nti yɛnya bote debusua sɛ de amammerɛ ne amane sitie no Agonamanhene esua ɛkyia ewura Agonamanhene nkyia ewura nsɛm ɔde ne podia no ɛna ɔde ɛfa ewura ho sɛ de amammerɛ ne amane sitie ti dɛ Asante Agonamanhene sua ewura no saa podia fitaa no ɛna ɔde fa ewura ho ɔde fa bonkum ɛna ne fa ne nyinaa ɛyɛ Asante amammerɛ Asante amane no am ɛna etwa mu sabere a na sɛ etwa mu na de ya ɛnya asɛm ketewa koraa Asante Agonamanhene esua kyerɛ ewura no ɔde podia no ɔde fa ɛyɛ ɔmanhene or the Fabonkum for the Fanifa, and in our Sabi Sabi the Antiatisa, and Tiamana other criminal. Asante Abako same beer or no, the Iran my shuttle that they Yenso Yanni Ayaba, the Guso, they 2 1 or other beer I ask you. The next one, I have no way.
ɛwɔ yi nti ɛyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛno a ɛna atwa guti na abusua Agonamanhene ɛsu akyerɛ awieɛ na ne podi ekura no kɔɛ ɔde fa ɔhene bonkum ɛne ɔhene nifa na ɛfɛ dodo afei na Besiasehene na ɛna saa bere ofiri ne Asantehene council hyɛ mu no ase akɔ na Besiase yɛ a ɛbɛn hyia mu na ɛna ofiri ne Asantehene council ofiri ne Asantehene council hyɛ mu ase akɔ na deɛ aka biara ɛnso so atoa so sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ nyinaa ɛnso ɛsiteɛ na ɔhene aboa ama na baby, I'm out. The past of it. na yɛ life eti ɛno a ɛna ɛkɔ so sabere na Agonamanhene so na efiri ɛna Asantehene council hyɛ mu no ase akɔ sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ siteɛ deɛ abusua so ɔbɛka yɛn ho ɛwɔ kotokofie biara na ɛyɛ koro yɛ ɔdɔ ɛyɛ nkabɔ mu ɛyɛ asomdwe asantesɛm no a ɛna ɛtwa mu sabere a yɛde nyinaa nkyɛn mu ɛne emu amanebɔ ɛsom amansa nti yɛbatwe yɛ mu ɛtwɛn sɛ yɛwura no nyinaa babɛda wɔ apakan mu na wɔdi asa ɛwɔ kotokofie ɛdi asa ɛde afa bonkum nifa ɛde akyerɛ bonkum nifa kyerɛ sɛ Asantehene abrempɔn ɛnansɛ wɔsɛ biom sɛ meka Asantehene amanhene yɛ nnɛ wɔbɛsɛ biribi ɛde akyerɛ yɛwura sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne asante amanneɛ nyinaa nso ɛsi tie nti ɔdɛfoɔ kyerɛ ɛde aboɔ asante yɛ ɛtɔ so mmienu ɛna afei ɛyɛ na Agonamanhene Berekumhene anɔkye boakye wɔn nyinaa asɛ biribi de akyerɛ yɛwura te sɛ dɛ meka no abusua Berekumhene anɔkye boakye ɛsɛ biribi kyerɛ yɛwura wieɛ na ɔkɔkyerɛ yɛwura no ɔnsɛ sɛdeɛ mpanyinfoɔ aka no ɛte no Agona ɛnkyea wɔn ho nsɛm nti ne podua no ɛna kura no a odu yɛwura anim ɔde ɛfa yɛwura no bonkum ɛne ɔhene nifa sɛdeɛ ɔbɛka yi a ɛberɛ a Tepamanhene ɛkyea yɛwura na owie a wɔsɛ Tepamanhene ɔsomfoɔ ka ho bi a ayɛ na podua no a ɔsɛ kura no ɔde fa yɛwura ho ɔde fa bonkum ɔde afa nifa yɛ mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ ne nyinaa wɔ asɛm a ɛka ne nyinaa wɔ nkyerɛmu ɛwɔ sɛdeɛ ahyehyɛ esitie ne adeɛ no saa ɛna esitie pɛpɛpɛ ɛwɔ ɛnɛ dɛn so Agonamanhene nso ayɛ ɛkɔ so yɛno nso atwa gu saa na wɔn nyinaa yɛ kwan so ɛde nyinaa mu nkyerɛmu ɛne ɛmu amanebɔ ɛso ɔmansa nti ɛda so wɔatwe ɛda so wɔatwe mu a yɛ ɛkɔ so biara yɛde ka nti ne nyinaa yɛde ɛsom amansa so let's relax yɛnya abotire na yɛntwɛn na yɛkɔ so biara yɛmfa nsom amansa Asante Agonamanhene ɛna afei ɛyɛ Berekumhene wɔn nyinaa apa amammerɛ ɛne amanneɛ ɛkwan so nti no a ɛne yɛde ɛsom no saa bere yi yɛatam twekoro yɛnya abotire ne atwɛn ɛkɔpem berɛ a yɛwura nom nyinaa ɛkɔpem berɛ a nananom yɛ ase biribi akyerɛ yɛwura bie wɔbɛfiri ɛyɛ kotokofie ha na ɔda apakan mu ɛno nso yɛtwa nyinaa ɛde akyerɛ amansan na biribiara ayɛ bɛkɔɔ yɛtwa nyinaa de akyerɛ amansan na biribiara nso so ayɛ asomdwe it's all joy it's all excitement over here at the King's Palace ɛno a ɛna yɛde ɛsom no nti deɛ yɛnkɔ so ayɛ na yɛnya abotire yɛntam twekuo na yɛntwɛn kɔpem berɛ a ɛyɛ nanom nyinaa ɛbɛfiri ase na afei yɛaka bia nso yɛde asom amansan Manhyia Palace the seat of the King of Ashanti Kingdom ɛhɔ a ɛne yɛ hɔ ɛyɛde amanneɛbɔ nyinaa ɛsom
Tiabusu ya sana tie jizia de ya watweye mu etu de yina ye na ye koso a watweye mu eba ya twen se ye ramu ya abawo na ebeba na fe ye bi mfoni ani mu asma masa so de Asantehene ene Asantehene na enso STNT aha Manhyia kotofi ena yo ya koso watweye mu kaka kwenche na beba abeda pakan mu na wodi asa ede akire amansan na sanse atadwe ene minor active then papa atadwe ene minor active then said so let's enjoy the moment anya so so oh aso yeni ko maka kai ene mo so wani ajipa see we are here for agona oh okay so for you nyaka saka kai okay there man okay okay enti ya ba toss na fe dia ka dia ya de asom amansan ti ani die no a na ekoso ewa ha na Asante agonafo ewa ha pa agonafo wa ha pa ya ni die ya abenti wo na ete obo do beta man echi so be bia ebewi aso enti ya twen akoko mbra obeda akokan na fe no so ya de asom amansan na bia aye kabehwe na bia aye asumdie ya train iguso ya train ka sana eda so awa na efibidi ase na kokudi ase it's getting dark already in Ghana anya so bitwa say no sia abo pa sima adini 625 as a sumo no eba nsa so you are don ya Asante na don tell so awa ya de mu esum amansan say dia esi etient na yeah, only free. I have free. Na comfort bus. Oba Asantehene mu a comfort eko na comfort bus on your nipa. Ya down na comfort bus na e wa say. Yeah, say obi comfort abana na ebe si ya chi wura. Ti abana e ba dia, so na comfort we na aba better trade. Ema ya ayasiki. Na na comfort na ba can be ya e ka be ya ai ko say dia. Amre ni any mama the boy as soon as Asantehene yes Asantehene finally Abba and one to me as soon Berekum and Sweär my new and a win Abba as they actually you know form so I say okay you know form I say Boko. Aguna kan kuro na enkuro nkono na omo sha Asantehene na se omo ka ho na enkono a omo di kan sha Asantehene no na on se ukọ England ahụ ye frɛ obi Archbishop of Canterbury just one of your for Agonamanhene on a chief priest. I am for camp for Bonnie be said fetish priest. Fetish is evil. Men are now prayers at to her. This is a Catholic Asantehene when they are doing wherever evil. On an wood anami. What I say, it's the idea from where I'm gonna say, or Mohene no, and a chief priest, one a holy father, one Asantehene, you know, no one or him for Asantehene. Or with me, if you say, on a chief priest. It's half a soft for Aba. I don't think you are assistant who was if it are and your part. Now, yet a chance, man. Now, you know what I'm going to do. More comfort, yaw amwa. I can't yamwa. It's a broke boy and a graph for person we see in the perform. And what you are not to say in Kairima, Confanoche. Now, if focus Confanoche over him. What you particularly my own camera. So to this year, Uko Warena or Abusiano was saying, okay, so now Kofi baby now buy it. It's why you could go. Sabanay Akom, and I said, Sabay. That's yet me as on cancer. So on the camera, it's Assassin. Aguna de Omodi, Madi, Titi, Mammy. Now, Opia Berekum Sweär, the two for Popular, they can actually Berekum say, and yet to say military fortress. Our more by say, German, sorry, tia, Asantehene, no much me fight it. It's an apple for Mufri, a corner bush of war support, Asantehene support. No, don't say,
nti ọmọ ọmọ Berekum ọmọ abi na ẹwọ Asokore Mampong ọmọ abi na ẹwọ Asokore ẹwọ Eastern region ẹna ọmọ abi na ẹwọ Asokore ẹwọ Asante region. Eti Berekum nso yɛ ekura ɛho hia ɛpa na ahene mu no yɛde ɔmo aba ɔmo aba bi hyɛ si ɔmo nya wie yɛ de aka ne sɛ Asantehene ahyia bi ma ɔbɛba aba abɛda ase ɔmo da ase wie a afei ebebu akonta aburo akonta sɛ kɔkyerɛ ɔmo asase ano baabi efiri kɔpem baabi ekusi ɛne nneɛma ɔmo akonya ho nyinaa no ansa na ɔmo afei yɛazadze to ɔmo na ɔmo ahene na siki nti wei ne yɛ part of the process na so nya wie nti sɛ Asantehene ahyia bi no ɔbɛba abɛda ase ɔbɛda ase wie a na yɛ wɔ ayi ne chairman ɛne ne krakye baako aka ho ɔmo akɔkyerɛ nneɛma ɛwɔ akonya no ho ansa na afei ɔmo hene no asiki nti ɛna deɛ yɛma ne tiri nkwa sɛ wɔtumi afa kwan wei nyinaa mu asan ba ɔhwɛ a wɔde adeɛ yɛ da Sabe, sabe, Você já sabe, Asantehene, Berekum so ɛwɔ ɛfa ya wonya ɛdɛ akyɛ so state ya me hai na ye bi twa Berekum so ya ga ya fa ɛso mama sai twa kakra ya ta si na ba ya ɛso so comfort not to say when they unfortunately are more something yeah one more second and they can you travel to the and far extra on my side. Okay, why am I there? But that for them, extra. Now, if you have to go down with them, that will come here. You get to the asshole. Yes. Yeah, that's also. Yes, atmosphere no, charge. Atmosphere no, fire up already. After the of the Manhyia, Berekum, like the Berekum side up there. You join up, but we are. You join us on the side. And yes, over the
and you're going to tell everyone, it's not probably, it's someone saying, I'm Asante,
so e dey tire asante akuna so aka obi a oba ti emehwe ye hwe asante akuna de ye fa no so nchemu ani bo abade bo ina so amansan se de amamre ani amanye esi ete ye siti Berekum ene di kan ya odi as se bi oda pakemo e odi asa no asante akuna so santene ka ho ye mehai ye hwe asante akuna so de na obi konfo esene dom no ye fa mu ti so se hase this year na bi ele di ani mu ha kanka for ba no wona ya this year na bi e asante no e ka mu ya de mu ha ye ya bla for na ba e na di se ka se so asante akuna
Agonamanhene. Okay, Berekumhene so e ha. Enti ye twa so e. On say abusiana de twa ne kakra. Ye bu talk na bibia ya so bi. Enti ye twa Agona de kakra. Ye san me Berekumhene. Me san ba ho biem.
na ebi sɛ yɛgyina mu ato bɛyɛ sɛ 8 o'clock asan yɛfiri akɔ san sɛ yɛpɛ sɛ obiara ho bia ɛkɔ so bia yɛpɛ sɛ obiara bɛmɛ sɛ any little bit of deɛ ɛkɔ so bia no dɛ sɛ ɛbɛyɛ biribiara ɛbɛyɛ asomdwie tie no a ɛna ɛkɔ sa bɛti Berekum Manhyia ɛna ɔno nso di asa yɛ ɛnya asɛm ketewa koraa Berekum Manhyia yɛmɛ hɔ yɛbɛn hɔ de atwa Berekum so deɛ ɛde akyerɛ amasan na biribiara ayɛ asomdwie ɛyɛ ne tie ti agonafoɔ na ɛba sɛ ɔmo de ba ayɛ no ɛnya asɛm ketewa agonafoɔ ɛna ɔmo nti that is agonafoɔ ɛna ɔmo so fo ne etwa no yɛtoa so yɛnsa agona ɛna ɔmo ba paa ɔmo de buses kɔ ɔmo kyesi senior school buses no ne schools ahodoɔ aka nyinaa buses ɛna ɔmo ɛde ɛba yɛ nti yɛdi akyire na yɛnhwɛ Berekum so kakra yi afei wɔn etwa nti yɛmɛ Berekum na ɔdɛfoɔ kyerɛ di abo Asante yɛ ɔtɔ so yɛnu ɔno nso da apaka mu yi yɛfa kakra nsoma amansan na biribiara nyɛ asomdwie ɛnɛ ɔtɔkɔ ne Asantehene yɛwura ade tumi no ama ɛyɛ Berekum Manhyia yɛ awaba ɔyɛ kɛseɛ kokroko kuntu nkantan mu hɔ etumi no ama no nti na bɛhwɛ na Berekum afa ntoma pɛfra na bɛhwɛ na Berekum afra ntoma mu akɔ adu sɛdeɛ esi ɛteɛ ɛno a ɛne yɛde mu kyerɛ mu ɛde mu ama ne hɔ ɛsom nti sɛ Berekum Manhyia ɛna wadi asa fie na saa Berekum so di asa ɛwɔ ahemboboa no na ɔkɔ ɛyɛ n'asaman mfiri yɛmɛ hɔ yɛhwɛ sɛ bisitiɛ ɛfɛ dodo ɛkyerɛ ɔdɔ koyɛ ne nkabɔ mu yɛada ɛnyina yɛ ntɛm sɛ nnipa baako ɛyɛ ɔdɔ no a ɔdɛfoɔ kyerɛ di abɔ Asante yɛ a ɔtɔ so ɔdɛfoɔ kyerɛ di abɔ Asante yɛhwɛ ɛno a ɛtiyɛ twɛnka na ɛfa kyerɛ amasan ɛyɛ ɔdɛfoɔ kyerɛ di abɔ Asante yɛ a ɔtɔ so Yes, the HB, yɛne akyerɛ bi na yɛtwa mfonyin no ɛmfa nkyerɛ amasan sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɔdɛfoɔ kyerɛ di abɔ Asante ɛna Berekum Manhyia ɔne nya nkwadaa ɛnɛ ɛna Berekum Manhyia ɛna wɔba yɛ nti ɔde hyɛ nyinaa ɛne anante wow ɛfa dodo ɛne fɛ mammerɛ ne amanneɛ ɛno a ɛna ɛtwa bi ɔdɛfoɔ kyerɛ di abɔ Asante
Yene abusuafo ni bi kasa na yeti mama awo apopofo ye Ejana dumo pacho e frame na naije wa akode okay wo fi breko ni pacho bi fi breko enya o mai na ba die na wo ka ase oni ati eye di jesam ye ahohoahoa bebre se enya ye man hene o mai ni die insurance na wo ka dia e ka se awradi shira bebre awradi mana kuko money ni e don from we man That's it. Finally, Abba, the joy, the excitement on the face of people. So therefore, Chedi Abo, Asante, Agonamanhene and Abba, Celebrate Nyamiadom. Nana Berekumhene Waba. Yes, Nana Berekumhene Waba. I'm ready. I'm ready. I'm so yeah. There was so I actually the Akabi answer to us. So I'm not quite study via I asked the Intiman Tinkwa. Nana Berekumhene Tinkwa. The secretary and Ponyanko Concentra. Say on count my home. Yeah, against me. On count my home. Now man, he Jojo. Let me be uncle so said yeah, I said fata. Yes, other for trade ya war Asante, Sabre, and Berekumhene and our bar yentine. So it be a yapon. So Jabusia and
ɛna yɛde ɛsom no yɛbɛtoa so na afei deɛ aka biara ɛnso so atoa so asomdwe kwan so nti yɛma nana ti nkwa yɛma nana ti nkwa yɛma nananom menka ne saa yɛma nananom ti nkwa na ɛsrɛ sɛ nyame no a ɛnka nananom ho na biribiara ɛnyɛ asomdwe nti nyame fa nananom kɔduduro kɔm asomdwe mu na biribiara ɛnyɛ asomdwe na biribiara ɛnyɛ See the grace of our Lord. Now then, what do it's only small. What was it? Two hours, 20 minutes. abusua nti saa na tie ɔmanhene aba ɔsɛ nti deɛ tie no anigye aba mpaeɛ na yɛbɔ sɛ nyame no anyɛ adom na wɔnka nanom nyinaa ho biribiara nyɛ asomdwie na yɛbɛsrɛ nso sɛ sɛbi adehyia wɔ Berekum madaroma na nyame adom wɔnyɛ amanhene yɛ a wɔsɔre adeɛ kyerɛ yɛwura de kura hyɛ ne nsa yɛmfa anigye no bio ɛma amammerɛ ne amanneɛ sɛbi ɛnyɛ ahenni nyɛ by popular request anaasɛ ahenni wei ɛnte sɛ amanyɔ a yɛka sɛ majority carries the vote na bi adodoɔ no aka sɛ yɛbɛto aba ama asomasi anaasɛ yɛbɛto aba ama ɔbɛnten a na yɛn ayɛ kwan so daabi ɛfa ahenni deɛ ɛyɛ adesesɛm sɛ wonyɛ dehye a wodi akɔyɛ nyɛ yie ɛna yɛ dehye koraa nso na wamfa the right channel anaasɛ the right procedure so a wontumi nni akɔyɛ nti in this case the right channel na right procedure ne sɛ right channel ne sɛ sɛbi aberewa ɛbɛyiw aberewa ne hwan a ɔman hema a sɛ ɔman hema adwa a ɔman hema bɛyiw sɛ aberempɔndwa nso a aberempɔnhema anaasɛ ɔbaahema anaahema a wɔkɔ mu ɛbɛyiw na wɔyiw wie a wɔde wakyerɛ kingmakers na tena nkonnwa a ɛto ne si no ɔmo avɛte wahwɛ ɔmo vɛte wɔ nyɛ sɛ bi ɔmo vɛte wɔ sɛ kyinkyin a daabi na mmom sɛ yɛ mpanyinfoɔ ayɛ ato dada no ɔmo hwɛ na biribi ɛtɔ kyema na odi fo biribi mu a wɔde abɔkɔ adu sɛ ɛbɛyɛ a wɔntumi mfa kwan no na mmom ɛkɔba sɛ biribi asɛn ne hɔ deɛ a na wɔsɛ yɛtutum yie sɛ wɔsɛ yɛde anidie ne buo biara ɛyɛ sɛ fata ɛma yɛman Ghana mmaa na biribiara ɛnso so ɛyɛ asomdwie afei sɛ yɛgye tum saa ntɛm a bɛboa nyinaa yɛatumi ayɛ fɛ yɛtum saa ntɛm a bɛboa nyinaa ɛde baabi a nti mo ase ne adeɛ bebrebe a yɛ ana ɛkɔ so ɛto atumi atwa na biribiara ayɛ bɔkɔɔ na biribiara atumi ayɛ asomdwie na yɛman no atumi ato mpɔ nti ahemboboa no ɛna nam asabere yɛde report ɛsom no ɛkyerɛ amansa yɛtoa so sɛ yɛbɛwie ne Berekumfoɔ abɛwie nti yɛsɛ kɔ back to baabi a ɛyɛ Asante Agonafoɔ ɛwɔ na wɔn nso yɛtwa mfoni kakra yɛde akyerɛ amansa sɛ ɛbɛyɛ nyinaa yɛbɛte ase nti Asante Agonafoɔ no ɔmo bae paa nokorɛ baako pɛ kɔkɔɔ te sɛ high school baase Agonafoɔ ɛde ba yɛwɔ sɛ wia mo ase nyinaa aka Asante Agonaman ho afei Kofi ase ɛyɛ ade nyinaa bɛpoa Nana Bɛpoa na ɔna yɛ acting president ɛde ma traditional council Nana Bɛpoa na ɔna yɛ president anaasɛ ɔna yɛ acting president ɛde ma de Asante Agona traditional council yɛasiesie a nyame adom ɔman hene aba nti no hwɛtie aba adwuma wɔn nyinaa aka Agonaman ho wɔn nyinaa ɛyɛ wɔfam deɛ abere biara ɛde boa ɔman no mpuntuo ɛne ɔman no nkankorɔ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata nti wodeɛ mpae no na ɔsɛ ɛbɔ nso twɛdi ampo Nyankopɔn sɛ ɔno ano yɛ ɛmoa no biribiara ɛnso ɛnyɛ asomdwie ɔno ano mmoa no biribiara ɛnkɔ so asomdwie kwan so sɛdeɛ ahyehyɛ no nyinaa ɛsi tie yɛtoa so na afei yɛakɔ deɛ ayɛ Agonafoɔ wɔ na ɛhɔ nso ɛkɔtwa mfoni kakra ɛde akyerɛ amansan
Yes, nti enche kwa busia won ka me hoen na yentu mpasa ye nam kwan ska kakra enko ba bi agona for e ko du so a e di mfoni na ache no e wo bi ehun se dia isi etie asane bi na bere o se du net da se ne se yesum da sa santiman council she mu se dia e ya na da je eni ko so e da bi se du a e ja bibia ya ye we eto ye de sum no e mu nchi abesum but when you say it was very historic na da ponda the akoso de no anti NC and the community in Egypt say and that the akoso no anti NC because o hwe said the amamre ni amanye city o hwe said the abusia agona eba be swai na sa kran na obeka ya be kwa agona na abla amanye be swai saa na koso enyom to na sa na ma konfo e be di asa be wa amamre no Manhyia Emma odi na wie ansa na abusia ye na akabia etwaso and it happened time without number ansa na the na assess factor ye na was supposed to be also koso and the na so saa na koso say abra ansa na Agonamanhene bi so no ye na ye hu ye di one dance say ye na nanom akonfo ebe kom ya ebe kom nanom akonfo ebe kom ya oh thank you so much nanoma konfo unina be kom ya edi bie kwan se dia ise na efata sana ebreju na didi obi bie yura kutu kantar bo Asantehene na yura na koma pa na botere o batsanse na fe Amanhyene ne Amanhyene ase bi edi achere nti yentase ne wrap up kakra ansana ya ke bia nso ato aso abusia ye wonti ase bia beto comment aba na ye wonti ase bia no ato ebo ase na makin kan edi ama live our YouTube by Grace TV so na fe bia I assume me din e de come na so yenyan koi ye wrap up whatever happened today and son of ye showing na aba ewiye na bibia enso I assume kanka na bibia I assume je busia say the Asante amamre and Asante amani university and yenyan free assembly kakana we are here to do some quick wrap up before we bring the show to a close na fe brepemo yakebia enso so atwa so at the amansan here okay, so maybe I'm 5 years on my church semo and fa entry and sign. I'm 5 years old and church semo entry and sign. First of all, a good would be Agona and Comway. Yen shay, and then I want to be sorry. And I'm sorry when I send you a busian. And to know, I don't want I can't send you a busian home. When you now buy a bit asene abusua ebene hemfa asene abusua ebene asante agona asene abusua ebene antoa asene abusua ebene abakom asene abusua ebene nkuranza asene abusua ebene asubua onyina ka asene abusua intine onyina eba ebetechiri ema Amanhyene sai ekoso asumdie kwan so pa se dia ese na efata ansana oba brekum so a enam se brekum eye ekwo na nti won abusua no so wonyina bai e de wani munyam no tunsun e betai brekum achi ebra na brekum man sai e ma no so eye kawhwe na ene abusua ho se no kwe asante adie bia ye wura no hyehyɛ to efra ade bo ahyase de besi ne no e da so awo ho da bia sesan e bi asante adie bia ya ye wura no ye bia e da so awo ho e nti ho behia se ye de ani die ani duo ebema ya mamre ni amanye na boa ma etime tumpon na ya from said ya bibia and she no esi etie because na obehwe said ya ebra Asantehene yewura mabo mu ase etina ase na de di kan kra eye kuro ya friend said de di kan kra friend said brekum iswawi here brekum iswawi na afia ka sa Asante agona so ba iswawi na hu se yewura amana no so ya hone ekosesa ntuma na wo fra na no ye bisa mpanyifo se asehye se o chese da bi ni na ya mamre ni amanye esanse yi na yenim pa se ye ka se na fu gina fu mechi no eya agona we oye sofo e de mamman nyina otim se Asantehene mu nyina ya sofo eni Asante akona ni se tepan so e ka sofo se de mamre ni amanye se ntine Asantehene ye sofo e ba na ne kwan so a no se mamre ni amanye bi e se fata no sofo kwa ye Kristofo yi asofo abre bia fita ena wo mu edura asofo nta edura fita odi akanyame asem odi akansem pa no atwe akra e de ama twe di ampo nyankopon sanso na ne akoye Asante agona ya ono oye sofo
ɛwɔ Asantehene wɔyɛ priest of the kingdom nti na ne kwan so ano sɛ abusua obedua fitaa nti na agona fitaa na odura yɛ ɛna ɔde si bibi kyerɛ yewura ɔde ɛma ne yɛ edi kasa nkwan sɛ odura fitaa na ɔsi bibi kyerɛ yewura wie na ɛwɔ so ɔkɔ kyerɛ yewura no abusua ɔn sɛ mpempi ɛyɛ na Asantehene hyɛ yɛn sɛ de amammerɛ ne amanyɛ sitiɛ no sɛ duru sie bi a na ɔkɔ kyerɛ yewura ɛyɛ na amanhene ɛkyerɛ yewura nsɛm sɛ de yɛn anim no amanhene kyerɛ yewura nsɛm afei yɛyɛ amanhene firi hɔ sɛ amanhene kyerɛ yewura nsɛm a amanhene ma nso kyerɛ yewura nsɛm saa nso ɛna sɛ bi akumaseman mu a abrempɔnfoɔ na ɔna da fekuo ano ɛwɔ kumaseman mu sɛ bi a yɛwɔ Kumasi traditional council yɛn sɛ yɛwɔ obroni bɛka sɛ the various divisions yɛwɔ fekuo ahodoɔ nti Kumasi traditional council no fekuo ahodoɔ ebi ɛne yɛn hyɛ ase kontire fekuo no baafo Agonamanhene ɛna da ano eti sɛ bi a nanom ɛwɔ kontire di sɛ bi a baafo Agonamanhene nyam papa na nato asehene afei ɛyɛ atwema kwa ahomahene afei na atwemahene ɔhene ba abenya asehene nanom aka nyinaa yɛ ka kontire fekuo no onyinaa ɛnkyia yewura nsɛm gye sɛ baafo Agonamanhene yɛ a ɔno na da kontire fekuo no ɔno ɛna ɛwɔ akwanya sɛ ɔkyia yewura koro bi Asante kɔtɔkɔ no nsɛm sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amane tete nti baafo Agonamanhene ɔno nko a ɛna ɛwɔ saa tumi no ɔno nko a ɛna ɛwɔ mekyɛ kontire fekuo no mu yɛ ɔyɛ fekutire nti otumi akyia yewura nsɛm saa nso yɛ firi abusua yɛ firi kontire fekuo no mu na yɛba ɛyɛ fekuo ahodoɔ yɛ aka na yɛhwɛ wɔn nso deɛ a fekuo bi te sɛ nifa memfa nifa ɛnyɛ mfa to ho ɛwɔ nifa fekuo mu na abusua sɛdeɛ ɛyi n'anim no woba Kumasi nifa fekuo no mu a nana wɔda no ɛyɛ nana asokɔre mampɔn nana kɔ akura nyame fa nana kransie ɛyɛ nana asokɔre mampɔn nana aboakye ansa da bra ɔno ɛna ɔda ɛyɛ nifa fekuo no ano nti ebi Kumasi nananom ɛwɔ nifa fekuo ɛkɔkyea yewura na bi a nananom ɛte sɛ nifa fekuo kura te sɛ nananom kwanta kɛse afei nananom a aka nana bebrɛ hene nananom aka nyinaa ɛkɔ na akɔkyea yewura deɛ tie ne sɛ agye sɛ nana asokɔre mampɔn hene nko a ɔno ɛna kyea yewura sɛdeɛ amammerɛ ɛne amane state na asokɔre mampɔn hene nko a ɛna ɔkyea yewura koro bi Asante kɔtɔkɔ ne nsɛm sɛdeɛ Asante amammerɛ state na bɔ deɛ bɔ pɔsan sɛ wɔn da ɛyɛ fekuo no ano likewise anasɛ yɛkyerɛ mu abie ne ahwɛ wɔn yɛ aka nso a bi afekuo bi te sɛ benkum fekuo no nkyɛn na atafo ne Kumasi tafo ne na ɛna ɔda benkum fekuo no ano exactly ɔba sɛ nanom ɛwɔ benkum fekuo nso ɛkɔkyea yewura amammerɛ ne amane ɛkwan so nanom nyinaa ɛsɛ nana tafo ne Kumasi tafo ne yɛ ɔna yɛ otumfo benkum ne mabɔbɔ ase ɔmo na ɛwɔ saa tumi no sɛ ɔbɛkyea yewura sɛdeɛ Asante amammerɛ ne amane siteɛ na boa bia ayɛ kɔkɔɔ na boa ama bia ayɛ asomdwe nso saa ɛna tie nana tafo ɛhene yɛ ɔyɛ otumfo benkum ne ɔno ɛna ɔkyea yewura na bibia ɛyɛ asomdwe ɔna ɛkyea yewura na bibia nso ɛyɛ ka bɛhwɛ Asante amammerɛ ɛne amane ɛkwan so nti ɛnɛ ne yɛ nyinanim na yɛ deɛ ne a na ɔhene ɔmanhene ɛso akyerɛ yewura awie no ɔwɔ akɔkyea yewura amammerɛ kwan so na bibia ayɛ asomdwe ti Berekumhene ɔkɔkyea yewura fɛfɛ yɛdu agona deɛ no so bebree na wɔn sɛ yɛnhu bi pɛn menka me ɛne bia me nuanom mmeranteɛ ne mmabaawa a afei na yɛba no yɛnhu bi da sɛ agona ɛyɛ so ade akyerɛ yewura na bebree no adwene sɛ agona so ade kyerɛ ɔhene wie a ɔso bɛkɔ no akɔkyea yewura nsɛm ɛbi kwan a wonim sɛ saa abusua kwan a agona fa so ɛkyea yewura no ɛyɛ soronko ɛde ɛkyɛn ahemfo ahodoɔ akɛn na ahen nti agona deɛ na yɛsua deɛ na abusua bɛnsua biribi pa wɔn sɛ agona ɔnkyea wɔn nsɛm ɔmmerɛ ne amane kwan so nam sɛ wɔyɛ sɔfo nti ɔde ne podua ɛna kɔyɛ yɛ a ɔde fa yewura bonkum na ɔsan so ɛde fa yewura ɛde fa sɛdeɛ amammerɛ ne amane siteɛ ɛma bibia ɛyɛ asomdwe na obroni bɛka sɛ it was a scene or a sight to behold it was so beautiful saa berɛ no ɛberɛ a nana Agonamanhene de ne podua no ɛfa ɔhene ɛbɛnkum no ɔhene nifa yɛ a ɛkyerɛ sɛdeɛ na ɛnyɛ nnɛ na ɛbɛhyɛ ase sɛbi obiri kɔmfo adaroma ne nyinaa wɔ hɔ a ɛfiri adebɔ ahyɛse ɛde aba bɛtwam no yɛ ne nti nnɛ nso asan so atoa so a kamakama paa ama bibia ayɛ asomdwe so we've learned a lot today abusua momfa nkyɛn swearing in no ho yɛteɛ ne sɛ ayɛ ana yɛni akwanya sɛ yɛbɛtwa and but sɛ ɛno deɛ menkyerɛ mu yie ɛnkyɛ ɔpem sɛ already bɛ-upload so a videos nyinaa na abusua wapɛ sɛ ɔhu swearing in no ɔhu ne nyinaa kamakama paa na bibia ayɛ asomdwe ɛnkyɛ koraa very soon ɔpem sɛ already ɛbɛ-upload videos nyinaa
na yɛ ho ni na asɛ state de mo nya abotire madaroma on say na yɛ mu bi no yɛ ni access to say bi adwumadie so ayɛ sɛ kɔso yɛ betwa da bi say so already na ya na world that exclusive rights nti yɛ mu sɛ nkyɛ kra on be upload this videos ni na why madaroma na the person who be bia ehunu said they are etie na ama bia enso so ayaso nti yɛn wrap up with some of the updates from the palace and the day aside the na bɛwie na they akepia enso ato aso yes ti therefore che di abo asante oda kan mu etiasa kakran so they are etie efe yes efe in fact it's so beautiful and yeah enye asem ketewa kra enso so ewo family ti yɛntoa so na afei deɛ aka bi nso yɛmfa nsoma mansan with all the updates with all the development a ɛfiri kotokofi aba yɛnnɛ yɛwɔ ho akwanya sɛ yɛde nyinam nkyɛmu ɛsoma mansan nti let's not forget sɛ ɔhene ɛfiri akwantu ho baeɛ no ɔhene firi akwantu ho baeɛ no wode yɛ nhyiamu ɛdi kan koraa ɛwɔ asantema mu nyinaa this is the first meeting a asantema nyinaa ɛhyia bibia nso ayɛ bɔkɔ na bibia ayɛ asomdwe na mensa nkyerɛ mu yie na menka ɛmɛyi na yɛnte aseɛ sɛ ɛnɛ na de nya ase man hema foforɔ yɛ a waba wobɛka yɛ a na mfia na ɛkɔpie mu de nya ase ɛbɛa na ɔman hema foforɔ a waba ɛsɛbi ɔman hene ɛyi no ɛde no ɔman hene foforɔ ɔman hema foforɔ yɛ a waba na wɔyi no ɛde na kyerɛ amansa nyinaa nti nɛ ɛyɛ de nya ase ɔman hema foforɔ yɛ a waba ɛyɛ nana anima ntwi kɔnama yɛ a wɔtɔ so mmienu ɛna de nya ase man hema ɔno nso ɛba yɛ a ɔbɛnyi bɛka sɛ ɔbɛ show appreciation de nya ase man hema foforɔ yɛ a waba ɛbɛda a yɛwura ase nti ɛno nso yɛ update a ɛwɔ sɛ nyinaa yɛma amansa nyinaa aso tenɛ de nya ase man hema foforɔ yɛ a waba ɔba ɛbɛda a yɛwura ase san sɛ yi na anim sɛ ɛberɛ a na ɔman hema ɛba na nsɛnsɛm kakra wɔ hɔ nso kɔtɔkɔ no akoma pa ɛyɛ n'abotire nti na ɔboa yɛ a biribiara ɛyɛ asomdwe na biribiara ayɛ kabɛhwɛ sɛdeɛ sɛ na ɛfata nti ɛno nso yɛ nsɛm bi a yɛde to yɛ n'anim na obiara nso ate ase sɛdeɛ ɛsi tie nti ɛno yɛ baako and then also madi kɛ kase obi kɔnfa no kyɛ bɔ akyerɛ yɛ ɔtɔ so mmienu nso ɛsuae afei ɔdɛɛfoɔ kyerɛ bi abo asante yɛ ɔtɔ so mmienu ɔno nso ɛsuae ano yɛ ɛne ano kwan so dɛnyɛ ɛyɛ denya ase man yɛn nko a ɛna ɛbɛkyerɛ n'ani so anaasɛ ɔbɛhyɛ appreciation ɛde kyerɛ dodoɔ bi bie kura ɔbɛ asante kɔtɔkɔ hene saa nso na gya dɛm man hene ɔyɛ okay gya dɛm man hene ɔno nso ɛbaayɛ ɛbɛkyerɛ n'ani so ɛde kyerɛ yɛ wura dodoɔ bi bie kura ɔbɛ asante kɔtɔkɔ hene ɛma biribiara ɛnso ɛyɛ asomdwe nti nɛ gya dɛm man hene ɛnso ɛbaayɛ ɛbɛkyerɛ n'ani so ɛbɛhyɛ appreciation ɛde kyerɛ kura ɔbɛ asante kɔtɔkɔ hene deɛ ɔte ɔkrawɛ ɛne brawɛ ɛnwoma so saa nso ɛna ɛno da nkyɛn a akodie man hene ɛyɛ nana akɔbena abibio nana akɔbena akɔbo abibio ɔno nso ɛbɛda a yɛwura ase sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne amanesi deɛ abusua aside sɔre mmienu ɛkɔ so nsɔre mmienu ɛkɔ so akodie man hene ɔno nso ba ɛbɛkyerɛ ne so ɛde kyerɛ yɛwura kura ɔbɛ asante kɔtɔkɔ no show appreciation to the king of the Ashanti kingdom saa nso ɛna ɛyɛ Berekumhene nso ɛbɛkyerɛ ne so ɛde kyerɛ yɛwura sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne asante amane nyinaa sɛ Berekumhene de bɛsuae ne mu akodie man hene ɛna afei gya dɛm man hene ɛbɛsuae anaasɛ akodie man hene na afei gya dɛm man hene ɛbɛkyerɛ wɔn so ɛde kyerɛ yɛwura de obi asante yɛwura ɛma biribiara yɛ asomdwe ɛna afei de nya ase man hene nso ɛsaa ɛbɛkyerɛ ne so ɛde kyerɛ yɛwura nti abusua ɛyɛ mfa mpem a ho nyame yɛ adom abɛpɛm deɛ aka bia nso yɛde mu nkyerɛmu ɛne ɛmu amanneɛbɔ nyinaa ɛnso asom nti kɔ so a na hwɛ by Grace TV ɛsiane sɛ yɛwɔ nnipa bebree yɛ a yɛde ɛbɛsom no ɛwɔ hɔ no nti mɛsrɛ na menka nyinaa ho na wotua na mo nsi deɛ ɛyɛ na biribiara ɛnyɛ asomdwe ɛma biribiara nyɛ kra bɛhwɛ mfama yɛ mene ne kɔbena wo so ɛbɛpɛ me yɛbɛhyia na deɛ agye ka no bitie bia nso yɛde mu nkyerɛmu abɛsom no nyame nka nyinaa wɔbɛsua makra mo bye bye